adwarifo ye wo man mu nkabobu ko baako eye GUTA wo mo sisa brede wodi wani ato adwumakwa pa no wo man mu se won hwa pomudi ho nsem so Ghana Health Service afutu wodi bema won so won se China fo wodi ma yesa nyade se obama kwa ma adwarifo abamu apia bonten san yade ahodo na yi neti wo ho bi ti se COVID-19 ti sa brede wo mo amaso nti GUTA fo so wonom ebusa Ghana Health Service anye bia no ekwan mu da ho so otimi kwa China kofa ne mabana. Ghana Union of Traders Association for atwere nsemagun krata so na won krata ne mo no na wo mo twerɛ sɛ Ghana pomodin yadwumayeko no embomodi anye hwehwemu emfa sɛ de nema sifa ɛkɔ ɛwɔ China man no emu sɛ de pe yom betumi de futu ama Ghana kwantufo a wo mo ɛta akɔ hɔ esan sɛ wo mo ɛtwerɛ dia efiri mrakodi awu COVID-19 yade no ɛte atese ɛwia safa na nyina mu no China man no de hwehwe egu akwam yɛ no esi kwan na ampne so ama obi antu kwan yɛmfini man mu anko wo mo man na ntia wo kyerɛ sɛ won sa aka ɛne sɛ China man no ayɛ adwen sɛ opepɔn bo so me ne de to so ngwotwe wa fimpinu ne adonu miensa no emu no sa osia kwan hyehyɛ ne mrɛ yɛ omode gu akwam no omo beyi ne nyina afiri ho no ebema ho kwan ma manfo no atumi akɔ man no mu akɔkodidwa asɛde obibia enam no China yɛ man baako bi a Ghana dwadifo ta akɔ hɔ nom kɔfa niema ede bɔ man emu desan sɛ omode osia kwan mrɛ egu akwam ne nti no ema Ghana adwumayɛfo dodo na ɛna wɔn adwuma ɛkɔ fam na sɛmpanyefo hwɛ sɛ ombetumi yi sɛ osia kwan mrɛ nyina afiri hɔ no ne de na sɛ Ghana dwadifo nyina nso so ayɛ krado sɛ ombetumi aso makwantuo ɛne omodwadie ase na so ɛmfa ho ne dwadie a opɛ sɛ wodi no nsɛm a wona so ate ene se COVID-19 yade no guso asensen wiem ewo China man no mu ye nti na wo mo de nkrato e Ghana Health Service no so mo ntimi nye hwehwemu na wo hwɛ sɛ bibia dadin ewo man no mu na wo futu e Ghana dwadifo ene akwantufo nkrate President Ghana Union of Traders Association Dr. Joseph Obeng ena nensa ɛhyɛ ase